na sana ba fo ma wura hene nso na dwuma ya henie wo hwe ahemfo wo ahobrase e wotema enim kasa ehunu nipa se we ye nipa won hwe position won position nyina to fom no oben no ayepe when ye friends wo di hene otumfo onyankrompon ono na asi mo hene entimonto aso no ma hene efe na mbedi ahene nso ache abon kokora poso a boni bia ntomo me yimpa ya mamosa ensimu ye nananom medamase ma hemfo ata kire nyina nso mechia mo nyina medamu nyina ase abusua ene ya ba bedi nkomo na ene nkomo di amene oba bedi no tie ne ye ewi ase wo ho so ya ade na wa wo hunu se ade ameye entwa yi a me pa chawo suame Paul kan se mo se mo hwe me na mo suame ebia na wo hwe me no ya ade bi entwa yi se hunu se ankoyi a sawachi brawachi hwede nti a ade na ankoyi na a chopa bi ese bia no apa na de asomdwe ayedai aba fi se Bible say sankabe ya muni ni panyina ntemra asomdwe na santi na message ameye mato ne din say apology to Papa Adum Chedua. What did I make? Apology to Papa Adum Chedua. Abusia Ben, I watch me and somebody. Ben, I watch me and somebody. Me buy a message be Eka Sembi FR. Papa Adum Chedua. Nabusia some message no I may no. Some boom compana me comment in a video no. A kwa me fa so kasa no and try kura entwa ye enti abusua e the American nyina ne say wo hwe me mahwefo no metiefo me mpanimfo no me nkoda ya hwe me mo hwe yen asua yen enti se maye bibi na nkoyi ase me sa ba machi na me hunu de ye efisi atete me ni ahemfo ne di agro yase abofra hunu nsa hohora one mpanimfo to nsa didi ne santi ade ameye me nananom hunu nsa dabi yanana ade we de wa nko ne ye enti no hwe ne ye enokura sumya so ma adwene me hwe ne ma hunu se da bi ba bi am de fae no amfa ye enti me sra wo hwe me ne wa wotie me obi otie na wo tweme ensa program no efa Papa Adum Chedua ho no me pa chawo se de me kan ne man kasa ye man kan ye kura man kan ye kura enti se Papa Adum Chedua hwe me a de me kan ne se aja wadoroma unu yakuma mafumo asama mekato so manka ne ye sabe memeti yayi yankoda nsore no obi de mabetre baabi twa megu egu manim ase a mensusu se be mede mani nye ho saa enkoyi enso mame ayami anka mani bebre etu Papa Adum Chedua wadoroma ene de yakwa so unu yakuma de meka fa ho no manka ne ye kura fa chame na mahwesa next time menya saa de ne biu famemfom so obi ya cheme na yama asomdwe emra efisa ye ne edi nipa ni mu ayetete nipa enti ne ayetete nipa de amawurade de a mesrawo de onu ya kafa ho no ankoye enti masama ba machi ma sama dwen Papa Adum Chedua famemfom so cheme na ema bibia amra fom na asomdwe emra enti atiefo a mo hwe me ene mo a mo tie me mesra de otefa papa no bi afiri manum no facha me man kasa yie kura olma won fa ncheme next time men kasa asem ne bi ana se men kasa sa bi o enti mesre olma won fa ncheme na asomdwe mra fie menim se olma de ote asem amakan wate no obetie no watie na sopam na ma bibia nso ayekama enti papa me firi makoma mu nyina me firi madwe mu nyina ma hone mu nyina bibia ntachire mese de me ye no ma anya ne ye ma pa ochew fa cheme na ya nto aso na asomdwe mra de me hwehwe eno no me pa cho me da ase menim se otie me na bibia so ayekama eja moaw eja nshira no wadwuma pa wo ye no eja nto nshira bosu onwo so na onto aso ma ne nya kama se de wo ye adwuma kan ya me di ka be kan no fake bi anim na adwuma wo ye nyina edam trodo se de last time di ka be kan no obi gira ba bi kasa Papa Adum Chedua na adwuma wo ye fake wo mu a na onim de wo ye oni ani ohuna de enti miwa ana onmai me so fa chame man kasa ye fa chame me pa chome da ase en me nyam ka so ne asase wura de ope en wo ye ene die ene aseda ene ye de ma no na
mahemfo nyina nso medamu nyina nso ase na medam panimfo a motie me nyina nso ase se obi age ato mu na bibia ye kama ya da agya ase agya nso ye nyina amen abusua ye bedi nkomo na enkomo ame na oba bedie no ma catch us say eye apology to papa adom chedua dia mene onma eye no pinchen no entwa yie ti medical pachew menim say agya tie na sopam na bia nso ye kama ene de nka waso nyankopon na menua dia me pasa me catch onyina ne say asase we ya baso ho asase na wowura enti ade bia wo ye bia menua ya wontoto ye yie ade a wo mpese obi de be ye wo no so enyadan emfa nye obi tie ne ye pa siase abeso awurade ne asom ne yie ne anyankwa atena asase so dia ene mom ye hwe adaje ne ya brabo aye bo no mom ye hwe ne yie na nyamesom ne sai nyamesom ankasa ene sai nyamesom ne sai mesom nyame Paul kan se me wose mo hwa me na mo nsua me sade me hwe Kristo na me yadai me sua no no ti se ase abedia na mo na chi dia ene ani no kwampa so enya kaka bensam ni otime wakame dabi menua Yeshua Hamashiach ne sum no ode maaye no wose enya asomdwe na onua entem dia Yeshua o hwe nyina no enti abusua na wutie me meseso no nua bi wa asem wa ne so ayiro akoma chinchire atwan a so ofi so odifo a me pacho ententam no a dikaye wasade sade baya wonu nua no ntem ebaba asomdwe fi se ewia so obi nim ba bi obi benya ohaw ebia na me a wotame ebia na me twam na no wahwe ase wobetwe wani behwe na obi ye ne na ya me a wotame no entita wotame asomdwe ne ntem me da mapagyaw amana yeye ne sante ya ma asomdwe nya dai entra ntem eno beboa yen me pacho me dase na mame nkoma asem nso me ne wotie me pasam bisa senya me soma wo som no wo som ne sai sana se sha na sana de bekwa wie ekwa ba so na afa ya wo som nyame ana kwa ba so na afa so som nyame obi sori anopa ana se obi sori a ne nsa som na no wadwira de obedi ekro babo no anso som wo nyame yare na eku wo wasom wo nyame yansom nyame amia wo nampai onyankrompo basa yi adom waya shield waya ho bambo kese dia manipa dia nyame hwe ne se onipa dasa ne begina die wuti ne dia wano so ya akataman so obekata so no abo ho ban se dia be ya adebone bi atire nyadai emeto wo to kenka sam 91 no a wase bama bi etu enante awia ensan yare ene be nipa so nanso do so ni hinta bia na se no bone bi nyadai enka ne da biara da okay kai sam 121 a wase mama mani so ba chemepo ehe na memu afiri beba enti oda sani a wotie me so hia muwa bia wo buafo nya nipa wo buafo enyame na tieniye sometimes onyankopon timi nsi fom ema bibi mu oda sani jesu ode nam nipa so enti wonua na wo so taa no wo ye wonyame tieniye o wonua na wo so chiri no yenya oneku no wo ye nyame mawo abusua momya mu odo entra yentem asomdwe emra yentem ene ye the most important thing ya babuwa me ebabuwa wo so na menue ma menu ni nkomo kakra bi enkomo aye de me bi sase aso nyame soma wo som no enti wo bambo ana obambo ne sai nipa bebre nya daje kwatra so dem obi sore the whole week wan kwa adwuma ne de ne sa so dem no ote fasi e ko atwi ko brema waye bi empire be no mo adoye be no onye ne nyina mu no enioma e ko akyew edema no de oye bia kire se enko obo ne ho so nanso de oye bia enko yie menua de ampasa me ka kyew nyina ne se wiase ewo bi ena akowie bi wona ba yaso anche nyina woje won obi bi ode ne hawo ena dadwen e ba yaso anche oje no to kenka matiwa wase hu mo waso mo ne so abre momra me nchen na me nsua mo na me mamunya homagie na mo ko mo nwomo aya period menua problem na to de ko aso dem no problem asolve ana
ewiase obi an adwuma media madwuma sunsum dwuma sunsum dwuma na odoma nkoma de ma me se memra na asase so enti me kasa che nipa bi a wo tie me menim adwuma wo ye ebi na police ni wo ye soja ni wo ye osofo wo ye ohene wo ye businessman wo ye sikani wo ye panio wo ye akodao wo hia nyankoro mpomba se ye adom na mua na se nyame babuo nipa ekwa ba so no fa buo nipa wo ntime ntira wo da ma nyame mabuo wo eyire so sada na onam nipa so na babuo wo ne santi eja so ma me nadai samen fa sampa ti sei emfa mrawo menu ya bia so ne so abre e bia na wo da wo na promise and fail ya so bo bia emmam e bo se bia ya so bia emmam dia okra kire so bia so bo wo ba yare sesi ei nipa bi no akasa esi wo da ho a na nipa ne rafi wo ko ne cha na obi sasa na akwa mehia wo pai wonimu tieni o abusia wo tie me meso sa hia wo anwu media no odi force kadwa odi force kadwa media no edia me wurade ma me ni me wura na ti sika akonwa so enti di odi ma me odi force kadwa wo hwe me amepacho me signboard ni me signboard no ne me number media makacho sa de pa bia ya hwehwe ansa ne ehunu enti major quotation ho bible mu odi ababa sha bible ni mfimfi Matthew 7:7 wasemo hwehwe na monya dai mummom enti adenti no wasemo hwehwe bible na kan yo e wo bible ni mfimfi pe nyankopɔ baade nyina baade ahia no wa miesu akata so anu aka che nipa se ye ne ya kenka atwerɛsɛm no ye nhwɛ ade na kyerɛ kwai enti ade bia ye bia no ye ma ho dawuro ade bia ye bia ye nhwɛ enti me see signboard me ya soro Kumasi Sokoba petuda Kumasi Sokoba petuda kwasi ada bia me ya soro me sha soro ase anopa 8 ne ma pa 10 enti me to me safrawo e bia na ohia moa me de enchi ato na me ye me po bia echinye gifo obi oso oba wiase oni adanse eda obi onu ma ne hawo eso no wode akotwi anu akobreman ne nyina ensovo wotwa asantema ho ahia still all story no anu oda so kan eya da na onu abi ba na anu odi adanse na da na so atenya me na ase adanse kora bowo me ne awugidie ne sai ebia na oni nyame mu gidie nyame ya de gidie na som no tie ne ye enti ade na okwa so oni mu gidie dia ene enko abusia me pesa na me ka bi kire wo bra wo se hye nyankopɔ nwunu na se wono na nkwansuo ya so onya ne nsuo ne benum a esukom ne oda fo abrabɔ ne nkwa nyina fa hye awurade nsa so how be da so nipa da sane ntime nyamawo da bia me ka asem wo kire se so problem na se abusumfie na abekɔ akɔtena tumi bia ni ho a wobetimi de age wo bra awurade nyankopɔ ncha na awurade nyewo tie ne yo bra twadi ampa nyankrompa ba sayi adom do oba so ni asase no wona ekuta owuo ne nkwasafoa bra ne ncha no ntime nyewo enhira ebe ye odia media ebia na wo problem wodi akire a wonye obi amane so ovo mawo media mese bra chinyefo meso hwe obi oso ye chinyefo ya no de ohunu hwe da no sa ni para meto mesafra no se omra na mene na ntonchia media mese wo ha na ade ba no ebia wo chiri wabre wodi ane se kopa lawyer wo ma letter mawo se papa lawyer mene sika dwanya mekase ekwa koto nchia me ma na bosomi ba akopɛ enchi ato amede ko no enie me ha onie wani me amọ pepa ne nyina fa mawo ye wi a ma lawyer nsan wan kasa san na pa dance ni mu nsan na fa bra na meso nsan na dance ni so nsan bosomi pe deal sa bosomi ni wiedu na so wo ha na ade ban aye yi ama wo a me pa cho echinyegye na abaje ye wodi bibi beto so ejapade ade to so me pa cho mafa me mo okro no me nwi a wade media no ebia na yo here ana wotie me tie bi o enshan kamena na bafo chamfo dabi bafo mawura here chamfo bafo mawura here asafo ene chiam ya yire bi enshan ko duma kuma se sa ahemfo yi wo muti akonya so na wo bambo wo mu opela bi yegire wonachi wo pe wo na mpem
menim se me Nyankopon ta wonechi ade nyina mu nkurum de be yon dia abusua ma me fo me number ma wo me number is 0453 011 926 me pa cho frese se ya be fa wo na na meska kuta phone no me pa cho mu amofra mo sesa me ma nkasa de a mo nkasa me pa cho eya tuate ani anim tie bo na mo bu me eya me office na wo ba nipa bi oba peke me ko bia me na me de me phone na ama no enti me sra wo bua me na me so me mu wo me so ho bia wo bia fabra woni me ba tonchi a me de ka cho oba bo paper ma lawyer mrem se de be ya ade ade beto so no se di wa ne ma yedai ma fa exchange is not robbery me ni watam ena me mo okro no me de no no bra me tonchi a ebia na o sika sam nye wadwuma sam akofam ka ne na kaska won sam se sika nyina afri won sa wo so bia mo nye ye de obedi paden bra me amuaw ya fa sunsum ntawachi ne amuaw ebia na obi na ajo sebra to amrem obi ajo sebra tra konwa so tie ne yo adanse bia me babi di ye waso opa ebra mi so no me na na bobode apesia so obama obi a bode no wontwam bode amua no obama obi a obama no obu animu no obu to no odi ama wo yesu no odi na no ohum na mframa na pie no odi a shonsem wodi shonsem no aka nsa na mu aso sidi na akra ni nim ho hwe ebra akra ni sha ase wo nyine no ani aka mu asam chense wonim de anti ana na ye we ema wo na nane de age wo hyabra de ato amrem abusua ewiase na okọ ade bia ye bia meka cho se fa ho bata awurade ho waso onyame ne wo yehu fa ho bonoi na onya dai enti onua enam pasa meka bibi cho se niam bi kwa cho a mentere se entere se nka se normal nya bibia na normal sa o menua meka no kwa cho se nyame som school mata ho wonti me fa school nim de enkosom nyame o me de ma ko school me pa cho brofo se beye ebe hawa won fa ne brofo woka brofo ya kasa brofo ti se twi entintrase mu obi nyo hyebre entrase mu obi nkun no no nsakra bo ho ban no obi anyo nkwa afiri wonsam ebi ana yo here ya jo nsa se nyina manso atwa ho ahia wo bibi enye menua wo ba bofo no wai wo here bi osisu bia no odifo wo here wo tie me pa cho wodi for no wai hono otawa ti wo sunsumo difo ba na samu besia otimi bo amane se na we na eba me pa cho na nai entrance ko na akonya na wote so no wo hu ani bre eka obi nko nipa kuro kuta chiri ye kura no eka na nko kura na nko de chiri ye na mantamoti na nko okun na entrance kwa na wi ase na okwa na mesrawo se problem bi da so na bra ba hweme me dia no odi force kaja me dia me na yefo na hwibom o enti na tumirika na bra na jamfa me so no amuaw na so nya nkwa na terase o sa me dia da bia me ka asem a me se me tumira na ma cha usie asem bia me ka bia na ma yi hu video e dia kyerɛw dia menya ya menka eja fam so ensantia ne anwade bebre ya papa breakthrough dia mani pa bebre enche me ba dance bi dia kyerɛw ma me bia wo ya me ba na mami akra so wo ne kokko afuo maba mami kroya dua ketewa bi na ti mami yo sanya ska ganya me kase yashua hamashiak na ho odi a kanan ka mami ya kane nai dua bi na ti ne na ho keke na akofa asema ba maba dance na cho hesi ai no tie mami pani ebra ne hoto no no ene ofiri na kura se bedi adanse na quite unfortunate we pani enti entwa de na nto ne kro ne entwa ekro na wu kama eno otimi nante sanya ska ganya me kasi adawro ma enka nan kama me nko akadam me ne wa na me se obambofo ne wan obambofo pa ne wan wo sika sama sai ne ma nyina kwachew ne ma nyina sai wo da so to empire ba na moye atwa mantes won na okatada wo so afre nyame mai da bia me ka asem wo se nipa bi a chechire no wanu akasa ntimi nsane ne ho di amantam no yade hankofo ogu ne se wanu akasa ntimi mie ebia ne achechi mo sa gu achi ya bi che ebo nan wan kasa ntimi nsane brane nsane ho enu ti na yaso a asoma ese ene fa sempa te se mrew menua ehia wangu so nwu ya wonim de obenya ebia na nsoma na yie ebia na nsoma ya kata so
brani amyi nsoma no ade akata so brami anyi firi ho sa de saya ba na suma ba oni ba hunu nanim ba sa de chia ba oni pa bia hunu nanim ebia na ade asawo esuma duru kra brani anyi sumri firi ho. Bible say according to Genesis was say let there be light and there was light. Ebia na sumdu abrabo so brani ankasa na han kase amato abrabo no so mawo na nya nhira ne nkunimdie me baba dance we dia kirewo famous from amena dance to so mame menia me so ya me kan bi je da ko pa ya dia kire me ya fom biri ene mu sese wo we woni ni pa denam ya dia na tra mu sese wo pe me so ya me kan bi je da ko pa ya dia kire me ya fom biri ene mu sese wo we woni ni pa denam ya dia na tra mu sese wo pe ni pasa odi mi bi fom no ja ni ko to doctor o ka sa mo bra no ame o fa fun ida o ga de bra mi ntimi mu se me fa ya ni ko fie afa ya ma fra papa ma bona manie ma bompa ya ma misa ya ma fra sa ajo o me da wase ajo o ni ma wo me da wase do ya papa na de nje afa die o ma afa die yi me edi me ko doctor ba ko o no nya me na ma me o no mi o to so o mi ano da prope e twa me ka se na ka mi wu ni na ni paibo kan ma fra meja fra papa ma kuna manie sa ka kra sa ya e wa di nyanko fa da wo ma ske me pese me so ya me kan bi je da prope ya dia kire me ya fom biri ene mu sese wo we woni ni pa denam ya fo media me se metumra na ma che osie ade a menya me nka ma me pani sanya sika ganya me kase adawro ma kama me nko aka dem wonya me ne hwan nya me ba na tawachie abrabo na wo bon hwan na tawachi ma me na sama ya kana bete sei me so fra na fo da ne nkyai wo so wo anya ne ade atu na wo kakra bi o na ade ni be ko me dia enye yize me se ansum nya me hura ma ne saa me dia no di force kadwa me pa cha me number ni 0453 011 926 ebia na to galam say wodu aho de na ye wodu ani ka na ye me pa cho emwo wo god no eye sunsum it is one for na kade anka na wonya bi oni atumrika na bra everlasting power palace ni anya ne mama wo na ko asase no so na ko ase onya sika abusu atumrika na bra ebia na woda wobi no beda spiritual marriage na ekuo tumrika na bra ni anyi mfiri ho ebia no obi age oja pade nipa no wa twena owo bi enso so ontua me pa cho tumrika bra ni amoa wo na nya nhia ne nkunimde mfama wo wo do bia fro bi ho wa twe enye yie empani se so twe o mafiri so na sama ebia na bibi kurom me ne tumrika na bra adifo no obi anadwumo difo bi on mo hyankom wanya nsanche no on sayare difo bi sayare on hyankom difo bi hyankom sayare nsanche ne na nwode abusua me de wadoma nkom obo so ne asase Yeshua Mashiach wadome wa mami tumi ya onipa da maniemu a eja fo me so boa no wo follow me mu follow me de asem ya meka bia me bo video ana me bo video ba ko pe ena kire ho o chama sa ba bebo adanse de akire ho asem bia meka bia se me bo nipa no edi nko ade a esem de to so na hunu sa mpa adwuma kase ena Yeshua edemeye timini aso ha bia tutumrika na bra na jaba fam so aso yawo emfa ha ne kodada kamram mini obi da hospital yetimi ko fa nipa oda hospital ya doctor so onya no aduro fama no wo de ba ya eda no nipa no sore no anya nkwa no odidi mini ade na menka nche wo media no di force kadwa me pa cho me number ni 0453 011 926 0453 011 926 abusia nche me di dwumade re baba wie ebia na afa no baba betrase message wey ya wie ya eda me YouTube no so sikaganya mekasi TV ene ya me personal YouTube bomade akọ ya wie ya na da ho bomade kọ nom na akọ message wo benya bi atie ebia na ahase wantie bi na mato ne din say apology to papa adom chedua
apology to Papa Adum Chedua. Message no eno no. Messages are audio bebre eguo. E was sikadwa nyameka TV no so. Etu ko no abomode na subscribe. Na share videos na ho no. Bibi ti so na se hawa frɛ me. Na bra ne anya adwuma ma wo. Enhia ba yodia. Ye yam panifo adwuma. Eye secret and confidential. Yankofo pani bi adwuma wa ye emfa mekere. Me pa chaw. Sabe one night me bo ma dance anya so mo ye papa hwe akwafo. Da bi de atumi na ye de ne ama na ye. Enti me pa chaw apology to Papa Adum Chedua. On my me sa ka bio. Me sa no ofo ano no. Papa Adum Chedua. Me se na watwe me yansa nie. Me ba ya message bi fa ho. Sa message no eye unqualified. Ade am ye ankoyie kura. Ankoyie kura. To Papa Adum Chedua wadawoma. Samenu obi kan sa ti ame a kan nya me de. Enti de me kan ye no nyina me twe sai. Papa Adum Chedua. De onu yakuma ye no fa che. Na asomdwe mra ye ntem. Ne anya adwuma no. Na me de me so obi si wadwuma wo ye. Anya adwuma pa. Enkoyi a nipa no oni ani. Ene nu oni papa emfi no. To aso na ye adwuma. So twadi ampa na frɛ wa to aso na ye adwuma. Na me de menim sɛ agya ana do ye adwuma. Enti ye adwuma na Awurade be hyira wo. Enti atiefo ne ahwefo a mo hwɛ me. Asawa bɛka fa Papa Adum Chedua ho no. Mo nyina mo mfa nkyɛ me. Na ɔno nso te a ɔmfa nkyɛ me. Na bibia ɛna din. Na nya asomdwe ɛwɔ ye nyina ntem. Me pa cho me da se. Me dia ne odi force kadwa. Me pa cho me de message no abawie ye. Me chia se na me di ka chia no. Me chia chamfo. Na chia me ayerebi. Chia me ayerebi. Me pa cho wol mai. Me chia wo. Agya nhyiraw. Ne ma chia bafo chamfo. Ne mawe hene bafo mawe hene mawe wadawma wona na mechia wo me pa cha me dama se monto aso nya adwuma pa ahemfo akodo nyame esa som nyame wote akonwa so enso amfa akonwa ne hye no wo sa jai etutuntuma kotre nyame fie tie nyame asem wo ni kapre ya kasa bra nyame nchen a wo so obu ofo abusia hwanim difo wei ane wona mra kuta won tie akonwa so kura som nyame a na dia na menka nkyero tumiri kana fa ho bonya mebi na hia ba yodia me pa cha me chia me ankasa me yere me chocho mucho lady bugs eja nhyiraw eja nyo kase na ma chia me ba pani na agyi ba bia obi a na agya me chia wo na ma chia me manyina ne titiriw me ba na na kweska me chia wo dada ba fie eja nhyiraw munyina eja nyo obi akase ba bia obi a meja onto nhyira bo so mfa mu nnwuma wo ye so na sama me kai famu aba na frame 0453 011 926 me pa cho me the program no esi wa ha eja nhyiraw eja ya adom a o kire same time 5:30 to 6 memeda efri adwada kosi memeda bia ye girem eja nhyiraw me the program no esi wa ha bye bye. Abusia waje bra na wo hwe me dia ne skadwa nyamekese odoma nkoma bo so ne asase a ya frɛ no oba ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emraw asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia kyɛ sɛ abrabo a yebo ye mano kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bɛbɔ bra na obetimi ade yie ne de sɛ bibi ta akyire ema obi ntena se na adaw mo obi nkasa nwa adwenem abrabo na yebo no tie ne ye eye me na me bɔ bra nya yan ne yebo bra ade ba ko na master di owi ase ne se hia wa enkasa hia yan yan se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokira kwa akwu enu nti na maba ba piem se enam de asem de te se enam de bre wo tutumrika na bra na bɔ mmɔden ase efri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bɔ mmɔden ase ɔdo TV ne beto KUMAWOOD TV na de